Genesis timiensa. Na owoye enitie chene uremu mwadoma Awurade Nyankopɔn yo won nyina. Na ɔka kyerɛ ɔbaa no sɛ, Amparo Nyankopɔn aka sɛ, munni trom ha nnua nyinaa bi. Na ɔbaa no ka kyerɛ ɔwɔ no sɛ, trom ha nnua aba no yedi bi. Nanso dua a esi trom no mfimfini no aba de. Onyankopɔn aka sɛ, munni bi. Nso mumfa mo nsa nka na mo anwu. Na ɔwɔ no ka kyerɛ ɔbaa no sɛ, Enye wuo na mubewuo. Onyankopɔn nim sɛ, da mubedi bie no. Mo ani bebue. Mo ayɛ so Onyankopɔn ahu papa ne bɔne. Na ɔbaa no hunu sɛ dua no yɛ sɛ wodie, na ɛyɛ aniwa fɛ. Ne dua no yɛ akɔnnɔ, na ɛbɛte ani. Enti ɔtee n'aba bi, na odii, na ɔde bi maa ne kunu a ɔka ne ho no nso, na odii. Na wɔn baanu ani buebue, na ohunu sɛ ɔdeda adagya, na ɔpempam borɔdoma hahan yɔ nkataanim fae. Na ɔtee Awurade Nyankopɔn nka sɛ ɔnam turom hɔ ɛwɔ anwummerɛ mfiri mu. Na onipa no ne ne yere kohunta firi Awurade Nyankopɔn anim. Wɔ turom hɔ nnua mu. Na Awurade Nyankopɔn frɛ onipa no, na ɔka kyerɛ no sɛ, Wowɔ he? Na ɔse, Metie wo nka wɔ turom hɔ no, misuroe, ɛfiri sɛ meda adagya na mehuntae. Na ɔkaa sɛ, Hwan na wɔka kyerɛ wo sɛ woda adagya? Dua mehyɛɛ wo sɛ inni bie no na wadi yi. Na onipa no se, Ɔbaa wode no bɛka me ho no, ɔno na ɔmaa me dua no aba bie, na mediiɛ. Na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ ɔbaa no sɛ, Adɛn na woyɛɛ saa? na ɔbaa no se, Ɔwɔ na ɛdaadaa me na mediiɛ. na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ ɔwɔ no sɛ, Ɛnam sɛ wɔyɛ yei nti, wadome wo tɔteboa ne wura mu adwuma nyinaa mu. Wo yɛfono so na wobɛnanteɛ, na wadi dɔteɛ wo nkwa na nyinaa. Na mede ɔtan bɛto wo ne ɔbaa no ntam, ɛne w'asefoɔ ne n'asefoɔ ntam. Ɔno na wɔbɛbɔ wo tiri, na wo nso waka ne nantin. ɔbaa no deɛ ɔka kyerɛ no sɛ, Dɔ ne mɛma wo yaa ne wo nyinsɛn mu berɛ adɔɔso no. Yaa mu na wobɛwo mma, na w'ani bɛgyina wo kunu, na wɔno na wobɛdi wo soɔ. na Adam deɛ ɔka kyerɛ no sɛ, Sɛ wotie wo yere ne, na wadi dua a mehyɛɛ wo sɛ nnie no bi nti. Wo nti wadome asase. Yaa mu na wobɛdidi soɔ wo nkwa ne nyinaa. Na nkasɛɛ ne nkyɛmse na ebefifiri ama wo. Na wadi afuo so ahahan. W'anim fifiri mu na wobɛdidi adi akosi sɛ wobɛsane akɔ dɔteɛ mu. Ɛfiri sɛ emu na woyii wo firi. Na woyɛ dɔteɛ, na dɔteɛ mu na wobɛsane akɔ. na onipa too ne yere din Hawa, ɛfiri sɛ ɔno na wayɛ ateasefoɔ nyinaa na. Na Awurade Nyankopɔn yɛ nwoma ntadeɛ maa onipa ne ne yere de hyɛɛ wɔn. Na Awurade Nyankopɔn kaa sɛ, Hwɛ, onipa no ayɛ sɛ yɛn mu baako, hunu papa ne bɔne. Na afei deɛ ɛbɛyɛ na wantene ne nsa ante nkwadua no nso bi anni antena ase daa nti. Awurade Nyankopɔn tuu no firi Eden turom hɔ sɛ ɔnkɔdɔ asase a ɔfaa no firi mu no. Na ɔpamoo onipa no, na ɔde kerubim ne ogyaframa afena a edi ahim besii Eden turo no anim. Apueyɛ fam sɛ wɔnwɛn nkwadua no ho kwan.